Abusuafoɔ adeɛ kye adeɛ sa nyinaa yɛ man Ghana mu hanom sei na nsɛm dodoɔ no ara na ɛreba mmɔnten so. Na ndɛ nsɛm no a ɛreba mmɔnten so no ɛkame aka akɔyɛ sɛ ɛyɛ Ghanafoɔ mmabaawa a yɛretwe mpena, yɛnyɛ safe koraa, even awarefoɔ koraa ɛnyɛ safe. Na ɛno mu yi ara na ɛbɛba bɛtɔ mmɔnten so so ɛyɛ ababaawa a yɛfrɛ no Maadwoa, ɛyɛ polisini a ɔne no retwe mpena bɔɔ no tuo kuu no. Anso hɔ ara ankyɛ na ɛyɛ abaayewa bi so a ɔno nso Waware ne kunu a ɔne no wɔ hɔ, sɛ ɔhwɛ barima no abrabɔ a, ɛne ne deɛ ɛmfa. Enti ɛbɛyɛ a, ɛndeɛ wɔn ngyae awareɛ. Barima yi hwɛ ɔbaa yi anim ka sɛ, Hene ha a woba abɛgyaa me awareɛ, ɛndeɛ so mu a ɛdeɛ bɛyi yɛ wo dea. Ɛna ɔtam klante de sii abaayewa yi mu na ɔtwitwaa no hahahaam. Te sɛ deɛ wanya nantwinam wɔ mayanka dwa so a, ɛndeɛ ɔrekyekyɛ ɔrekyekyɛ wɔ dwa no so a. Na ɛno nso anso hɔ ara, ɛna ɛsan nso bɛtɔ mmɔnten so sɛ, Ɛyɛ ade a abaayewa bi a ɔno nso kɔ kɔwu wɔ ne boyfriend dam na ɛyɛ dɛn ara nti na ɛku abaayewa no, ɛyɛ akapim akatim anaasɛ barima no ɔbɔ ɔde ade na ɛbɔɔ ne kɔn akyi kuu no. Na abusuafoɔ no nyinaa aka akɔku. Ɛnnɛ a me ne wo kasa yi, ɛyɛ abranteɛ bi nso a ɔno nso no, saa abranteɛ yi yɛnnim sɛ n'adwenem ka no o sɛ dɛn o, yɛtumi ka sɛ ebinom tumi te jealous ara ma ɛnyɛ. Abranteɛ yi deɛ ɛnyɛ koraa. Ɔsɛ ɛyɛ ababaawa yi a ɔne no redate yi, ababaawa yi kyerɛ sɛ wahu sɛ ababaawa yi apostu barima foforɔ wɔ ne status. Ɛnam ɛho no ho nti no, ɛyɛ aberanteɛ yi atumi atam cement block pa ara, block no wotumi hu sɛ deɛ ɛmu oduro no bi de abɔ ababaawa yi tirim aku no. Na berɛ a nsɛm no bɛto mmɔnten so, sei na ne nkyerɛmu teɛ. Megyina ha yi, mentumi nhu. Titi w'akoma na wobɛyɛ deɛ yɛnyɛ. Ɛna nnipa tirim adwene deɛ, me a megyina ha yi, mentumi nhu wɔne Me me yere ketewa no ntam asɛm ɛna yɛ mpena na ɔmu twe. Hmm. Uh, aberanteɛ no wonim no sɛ ɔde sɛn ɔyɛ adwuma bɛn ɛna oyere ketewa nso ɔde sɛn no ɔyɛ dɛn wadi mfe bɛyɛ sɛn? Yere ketewa no deɛ ɔkɔ bɛyɛ 20 years na aberanteɛ no ofiri bo ase ɔyɛ excavator operator ɛna ɔbɛhu me yere ketewa no a ɔne ɔne ne te wɔ ha. Na kyerɛ sɛ ɔno deɛ ɔte ɔbo ase na ɛyɛ ɔba ha. Ɔte ɔbo ase. Nti adwuma yi ara na ɛbaa no bi huu me yere ketewa yi wɔ ha. Mm. Nti sisi a yɛka se ɛmu no wɔ he? Sisi ɛmu no yɛde kɔ mɔɔkyere. Polisifoɔ no de kɔ mɔɔkyere. Yɛde akɔto a yɛhwɛ sɛ polisifoɔ no yɛne wɔn bɛ. Wɔn yɛ sɛ bɔ 8:30 a ɛna abusuafo mɔɔkyerefoɔ nso yɛ mmra hɔ. Mm. Na ntotoeɛ bi wɔ hɔ biara wɔn ne yɛ nhwɛ. Biribi a ɛwɔ hɔ no. Na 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 wobisaa mu no, na obiara nni hɔ a obetumi ayɛ biribi de aboa abaayewa no anaasɛ ɛka wɔn mmienu no nko ara na ɔde adeɛ no bɔɔ no no? Ɛkaa wɔn mmienu no nko ara sɛ mmaa mmienu asɛm. Ɛna wɔn baa dɛ ɔbaeɛ no, ɔtu me yere panyin no. First gate wɔ hɔ, nti ɔtum, ɔtum no, boy no de force buei. Nti ɔno ɔhwɛ deɛ ɛkɔ no a, anadwo no ɔte ɔteɛ mu a obiara nso mma nti ɔyɛɛ sɛ ɔrepie ɛwɔ ne dan no akyi berɛ a bi te hɔ na nka wafrɛ no ma no aba within na ɔpieeɛ na ɔbaeɛ na waku ne nua no da anim hɔ. Ah. But according to ɔno so ɔbaeɛ na ɔde ne nua no da fam hɔ a ɔde ataadeɛ no ayɛ dɛ atwe aba nti saa nti na ɔnim sɛ Ebi mu yɛ saa, ne nua no ate ato ne bi koro a ɔresu. Ɔtwe ataadeɛ no baa fam a, ɔde blocks paa na abɔ ne ne yere ketewa yi tirim asɛe ne ti koraa. Na sɛ owu wɔ hɔ a? Owu wɔ hɔ a. Ɛhɔ baabi a owuiɛ no, ɛhɔ ara na anɔpa apolisifoɔ bɛsusu yɛɛ biribiara. Aberanteɛ no, monnim ne din? Moahwehwɛ, mo, mopɛ n'akyi akwan anaa motwɛn ama polisfoɔ no ayɛ saa nhwehwɛmu no? Aberanteɛ no din na me, me werɛ afiri kakra. But ne phone a, me yere ketewa ne phone nso a bi a yɛbɛnya ne pictures ne adeɛ no, Mm. ɔno nso ɔnim nea ɔbɛyɛ nti, ɔde kan agyegye saa nneɛma no nyinaa asɛesɛe no. Oh. Ahaa, nti me yere ketewa no, Mmere bi ɔne boy no kɔɔ ɛyɛ me sɛ girl no hɔ wɔ Boase. Boy no hɔ wɔ Boase. Nti yɛwɔ tablet bi. Mebebie me yere container na ɔyɛ mu adwuma no, mebɛɛ tablet bi da hɔ. Yɛse pictures wɔ so baa adum. Nti ɛfe no yɛnam a yɛkɔ fie na anka yɛakɔpɛ charger bi de asi so ne ahwɛ sɛ yɛbɛnya boy no picture ne ne nnoɔma bi a. Mm but eh, ɔyɛ excavator operator yi, wo describe no a wɔte sɛn, ne su no, ɔyɛ tenten, Ɔyɛ kɔkɔɔ? ɔyɛ tiatia, ɔyɛ tiatia. Boy na wohwɛ no a, ɔyɛ nɔdena, but mɛtumi ebi ɔmo abɛtena bo ase na akyɛ sɛ akyɛ. Mm. Ahaa. Ɛna abusua no nso apart from eh, oyere ketewa a wawu yi no, obiara nso nnim baabi a abranteɛ no wɔte wɔ bo ase. Daabi, ɔmo nnim no. Apart from sɛ ɛdan a na ɔmo te mu wɔ kurom ha no a ɔmo nim no, bo ase no deɛ, ebia ɔmo mmienu, ɔno nko ara na ne boy no akɔ hɔ da. Anuanom no deɛ, obiara nkɔɔ hɔ. Wo yere ketewa yi, wɔde sɛn? Wɔyɛ deɛ adwuma? Ɔde Vic. Na ɔyɛ adwuma anaasɛ ɔsua adwuma? Ɔyɛ adwuma. Ne shop no wɔ Wotra Seniors Corner hɔ no ara, baabi a wɛdafoɔ no, wɔyɛ moto wɔ hɔ no, ɛhɔ na ne saloon wɔ, ɔyɛ hairdresser. Mm. Ɛɛ. Ɛyɛ asɛm o. Eti yɛ kasa deɛ akɔ akɔdu polisifoɔ nsɛm nti polisifoɔ no bɛtɔn adwuma no afiri hɔ. Na na oye no wɔ he? Yɛbɛtumi ani na ɔno nso adi nkɔmmɔ. Sisi a ɛyɛ saa no, sisi a wɔn wɔn wɔ fie. Mm. Ɛna yɛn me me baa container mu hɔ a yɛhwɛ sɛ yɛbɛnya picture na nka polisifoɔ nso yɛ mmerɛ mu bi na ada station foɔ no nso so wɔn hia bi nti. Ɛyɛ video yi a yɛkɔkɔhwɛɛ yɛ hu Mercy a ɛyɛ obi biara rekyerɛkyerɛ nsɛm mu. Na nsɛm no a yɛrekyerɛkyerɛ mu no wotie nsɛm no mu yie paa a, ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ ababaawa yi aberɛ a ɔne barima yi retwe mpena yi ɔde barima yi kɔɔ fie baako pɛ kɔkyerɛ ne ni ɛka kyerɛɛ no sɛ maame abranteɛ a mene no wɔ hɔ nie, abranteɛ a mene no retwe mpena no na ɛfiti hɔ no ɛyɛ maame no nhuu aberanteɛ no bio. Ɛno nso anso hɔ a, baba a aberanteɛ yi so no, ɛyɛ Dunkwa kuro no so no koraa mpo, ɛnyɛ hɔ nom na ɔfiri. Na mboo no, wɔn a wɔtu kwan a wɔntumi nka wɔn nto wɔn nan ntam yie no, ae, ɛno na akɔfa saa asɛm no de aba. Ɛna ɔkɔfa ɛyɛ ababaawa yi wɔ kuro no so a kyerɛ sɛ ɔne ababaawa yi retwe mpena. Ɛyɛ afe baako mu ara nie ɛna ku ababaawa yi ama ababaawa yi atoa nananom wɔ nseɛ do. Abusuafoɔ, ama Ghanafoɔ dodoɔ no ara ɛreka sɛ, ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ mmabaawa a yɛaba yɛmma yɛn ani nda hɔ, na yɛamma yɛn ani anda hɔ a, ɛyɛ mmarima no sei ara na wɔbɛkunkumkunkum yɛn na wɔafa wɔn ho adi. Ebinom nso reka sɛ, deɛ ɛyɛ ya koraa ne sɛ, ɛyɛ aberanteɛ yi a ɔyɛɛ ababaawa yi bɔne yi, aberanteɛ yi, polisifoɔ nsa nsɔɔ ne pɛnkyiɛ, nti ɛyɛ adeɛ a wato ne pa nam kurom Na ɛyɛ dɛn ara a ɔbaa akɔhyia ne difoɔ nti ɔno deɛ ɔnyere ne ho na ɔnkɔ. Adwenkyerɛ no deɛ dodoɔ no ara na nkorɔfoɔ de aba. Fa wo deɛ to comment section hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛtumi akenkan de ama wo. Kae sɛ social media handles no nyinaa no ɛyɛ Attention TV nti wobɛbɔ wo ho mmɔden ara sɛ wobɛ like, woashare na woakɔmɛnte wɔ yɛ videos no so. Wohyia me wɔ abɔnten a bɔ me samina na frɛ me Ɔhemaa Ekyan.